Tumi anaasɛ Bernard Antwi Boasiako. Kabo! Boss! Megye die sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ. Yehowa Nyankopɔn adaworoma, biribiara bɔkɔɔ, ɛna nananom nso mpaebɔ, biribiara bɔkɔɔ, bɔne biara nni efie. Ɛɛ, ma memmisa wo, ɛɛ, wo ankasa wo boss ne ho te sɛn saa mmerɛ yi? Yehowa Nyankopɔn adaworoma, Ne ho yɛ paa. Hmm. Na um, sɛ ɛnnɛ mobɛpie mu wɔ uh, manhyia efi kɛseɛ mu. Na ansa koraa na yɛbɛkɔ nneɛma ɛkɔɔ so no so no, before sɛ nana mobɛtena aseɛ no, asɛ mehu sɛ biribi kɔ so wɔ ne Justin Frimpong Kodua ntam, ɛyɛ uh, General Secretary of the party. Wobɛtumi abɔ yi mu kakra? Mm. Eh, Eh, hmm. Wonya sɛ wonim sɛ ɔda Roma party yi deɛ si yɛ biara no obi te hɔ de kɔhyɛ NDC foɔ a me saa nipa no me ne no nyɛ adwene efisɛ vetting committee dɛm wɔ no yɛde mo mu wura hɔ NDC ni NDC ni koraa wɔn bɔ ohun mu soso bi wura vetting committee dɛm wɔte aseɛ ɛyɛ yɛn ara yɛn nkorɔfoɔ nko ara na ɛyɛ dɛ ɛwɔ vetting room hɔ sɛbe Asante a yɛwɔ yi, yɛn mu bi, yɛsua, yɛtete yɛn manhyia ara, enti yɛn mu bi deɛ tiri yɛ yie o. Me mewɔ 12 years ɛna me nana de me kɔ ahemfie. Enti mepɔn sukuu koraa no a, yɛde me tena kaa mu na yɛde me akɔ. Da biara na metena Apokuare nkyɛn wɔ aborosan ase. Enti yɛn mu bi no yɛtete yɛn ara ma Yehu ahemfo bebrebe, Bafo Akoto mu ne Dankompra, Okyeame Dankompra ne Kyeame Antwi. Deɛ na ɔhene no ka sɛ ebinom kɔɔ detention no, so wahu? Ahaa, bebrebe nti no, yɛnim deɛ a yɛasante, yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ si teɛ. Sɛbe yɛn nananom rekyekyere Asanteman na yɛnim sɛ Obi a adeɛ a obetumi de atɛn ne back ɔhe frɛ wo a ɛyɛ yareɛ. So wahu? Saa time no na Akwasi Broni ɛmfa hospital dan biara mesi baabiara. Nti yɛn nananom sɛ ebi wɔn mu sɔ afra mu suae no, wɔn suae a wɔn suae yi yareɛ. Wɔn suae yi yareɛ pɛ nko ara na sɛ yareɛ bɔ wo a ne sɛ yɛwura frɛ wo a wobɛtumi asere ɛkɔpem sɛ wobɛnya apɔmuden. Na sɛbe wo so yɛ general secretary obi atwa asɛm kɛseɛ sei sama deɛ asɛm bi wobɛka afa no bi ɛmfa no ho but ɛkɔ manhyia adeɛ a ɛno ne issue no ɛfisɛ n'akoma ne kra ne biribiara yɛ animuonyam ne manhyia ɔno no no akoa wei akoa wontumi ɔno no ɔsɛn ɔsɛ anaasɛ ɔfata sɛn yɛde no akɔ akɔtoto sɛbe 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 ɔte kɔkɔɔ so Wontumi ne papa ne abɔle hene. Abɔle hene koraa no, Kyama de no tu ne ho. Nso ɔsuae kyerɛ Kontaa ase hene. Abɔle hene koraa ne suae kyerɛ Kontaa, ɔnsa kwan ntua Otumfoɔ. Nso Kyama de no tutu ne ho na akɔ akɔba sɛ yewura. Na sɛ nnipa ho dwodwo no a, sɛ yɛne no na ɛba, na ɔse ɔyare. Enti sɛ ɛduru Dwoada, na sɛ Nana wamma de a, party no atwe ne ho afiri ho. Party no atwe ne ho afiri ho sɛn? Ɔka kyerɛ wo sɛ party ɛna ɛsɔ ne nsa de no akɔ ahemfie. Sɛbi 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 ɔyɛ akanni ne nana ne kontaase hene sɛnea ɔkaeɛ no ne nua ne asuminya hene ɛna ne papa nso so ne abɔno hene. Eti sɛ wobɛgyina badwam ɛbɛka sɛ ɛɛ ɛduru dwoada ne sɛ wi nti ɛsi ne so ama deɛ paati no atwe ho afiri ho kyɛ sɛ ɔkoraa no ɔmfa ho. Fatima na mbusa no sɛ, Yɛkɔ nso so a, ɔsɛ ɔne kɔbɔ amanneɛ. Meka asɛm no yie sɛ meboa na mbusa no sɛ, amanneɛ bɛn na ɔkɔbɔ? Ɔkɔbɔ hwan amanneɛ ama no? Ɔmmɔ amanneɛ. Sɛ bɛ regional minister, ɔne chairman nyɛ no firi Bosontwe. Ɔno koraa mpo koraa na ɛsi aban no nan mu. Party nso na ɛwɔ aban. Nti sɛ regional minister wɔ hɔnom a, majority leader nso wɔ hɔ. Na national chairman nso wɔ hɔ. Wo koraa sɛ sɛ ɛduru dwoada na sɛ chairman nyɛ magician, aberɛ a ɔno no, nyɛ na ɔbɔ yareɛ ma no ho o. Wannye magician ansɔre amma a watwe ho afiri watwe ho afiri ho akɔe issue a ɛbaeɛ ano no sɛ bidifo a hmm. Na me ayɛ me nhyɛ asɛm o na obi tumi gya bɔgyam nti nka kyerɛ sɛ watwe ne ho afiri ho wate ase. Me megye die sɛ moatumi de yie ato yie. Ɛwɔ hefa? Between wo ne ɛyɛ Justin Oh, Frimpong. daabi, daabi. Ma, me, ɔfa. Sɛ me, obi keka asɛm bi ato me so wɔ baabiara a, wo nipa korɔ no, ɛnyɛ hwee. But obi nkumutire, sɛ obi di manhyia amanneɛ bɛbɔ wo a, ɛtete no a, ka wonya amanneɛ a, woba ne w'abusuafoɔ nyinaa ɛbɔ wo a, yɛde mo ti bɛda ase anaasɛ ɛbɛtwam asu o. Enti obi biara a ɔbɛ, ɔhyɛ aseɛ biara sɛ wobɛnya asɛm wɔ manhyia no, ɛwɔ sɛ nipa no yɛ wo enemy forever and ever. Hey! Enti Justin Frimpong Kodua yɛ wɔ enemy forever and ever? Me deɛ memmɔ obiara din o. Me se obi biara na national executive member biara nso so a ɔka ho, yɛnim baabi a ɛfiri, ɛne regional executive member bi a ɔka ho no, ɔbɛyɛ enemy forever and ever. Ɛɛ kapo sɛ mopɛ sɛ mo breaki eight o na wei no ebetumi aboa. Oh wotie wei deɛ wotie abusua nko Asante yɛka Asante as a breaking the eight Asante nko na breaking the eight nko wote aseɛ Asante nko nanso bɛ breaki the eight na sɛbe obi kotwa ntorɔ to wo so ne sɛ nananom nananom anso nananom a nananom nsamanfoɔ anso nananom a wɔn te akonnwa so daeɛ an review nnoɔma ankyerɛ wɔn anhu sɛ ah asɛm wei deɛ afono akoa yi ɔntumi nka ne sɛ ka kyerɛ sɛ fo abusuafoɔ ɛne wɔn nyinaa momfiri Asantene nti no montena ha a where are you going to break the eight ɔfa yɛka manhyia asɛm a mfa politics mu o breaking the eight ɛde wɔn a wɔn breaking eight no wɔn te Asantuma mu asomdwie no wɔn awu na sɛ wokɔ break eight wie ne yɛka kyerɛ sɛ fa wo kukuo ne wo kaka kwentimi no ntena Asantuma mu a wɔde mo nyam wɔ yi wokura humi abɛdɔgye si apam afiri Asante a Wosuro koraa sɛ ɔba abɛfam adamfoɔ. Wote aseɛ? Ah, awudie kɛseɛ paa. Ɛna because yɛte wei, deɛ yɛnim ara ne manhyia. Hɔ na obiara firi me ɛhyɛ. Nkanka ne me, me meso manhyia. Wote aseɛ? Maso manhyia ara da so so manhyia. So, mewura me pure manhyia, da biara mekɔ play. Da bɔne biara nni hɔ nom a oku dɛ Memen dada pa akyina bena yi sɛ sekere wɔ hanom a nka mɛkɔ bobɔ ase. So ate aseɛ? So manhyia saa? Nti yɛn na yɛnim tumi a ɛwɔ manhyia. Saa tumi no, woyɛ Asante, wofiri Asante, wote Asante, ne sɛ saa tumi no bi mmɔ wo ho ban a, due! Due! Woayɛ sɛ atentehuro. Wote aseɛ? Enti no, me deɛ menkaa hwee. Mese, Obi bi a ɔka plan no ho hyehyɛɛ sɛ yɛma no nkonya asɛm. So wahu? Na ɔn sɛ akate we ɛnɛ akate ɛwe amanfoɔ bebree. Me deɛ menka sɛ mesi menhye menka ho hwee. Na mmom obi bi a ɔhyehyɛ aseɛ deɛ menhyia deɛ obi a ɔbɛ drag you to menhyia a ɔhyehyɛ ɛde atia yɛn ho yɛn ho yɛbɛhyehyɛ ayɛ kanka nsɛnsɛnhunu ɛyɛ ɛyɛ political. Ewie a yɛn nyinaa we move together. Na obi a onim me biara nim me sɛ memfa asɛm nhyɛ me mu obi bɛka me a ɛɛ te sɛ oyi menim sɛ da menim sɛ ɛyɛ part of the game nti nipa no bi ti hɔ no bi ti o smart but ɔyaa duduru na nhyɛ adeɛ a ɛsɛ ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ wo ne w'abusuafoɔ ɛne wo namfofoɔ ɛne w'adɔfofoɔ nyinaa no ɔbɛ sɛ ɔbrɛ w'ase ɛnkanka na sɛ manhyia obi tumi yi ne ba koraa ma ne kɔ ɔbɛkyerɛ ma yɛ dɛ ɛna ɔkɔ nyima sɛ wɔn manhyia manhyia sɛ na aka ne saa no Manhyia sɛ ma ne biribi aha no deɛ ne ha no ne manhyia no duruiɛ no nti obi bi a ɔka ho yɛnim wote aseɛ ɛɛ nana bi ne mabɔ nana bi aba so ɔho ɔdii nokorɛ me menyɛ sure sɛ asase so yi menim deɛ bɛsi deɛ sɛ nana bi paa bɛtumi ayɛ biribi atia me a mede bɛhyɛ mu da menyɛ da I am telling you ɔdɔ ɛne nokorɛdi a nana bi ɛdiiɛ a wantumi ankɔhyehyɛ yaanomfoɔ no bi akyi no ankɔyɛ katasoɔ mmuasoɔ no, I am telling you today sɛ menyɛ sure sɛ Nana B paa bɛtumi ayɛ biribi anaasɛ Nana B bɛtumi akyɛ ma biribi mfomsoɔ bi kɛkɛ na kyɛ me ebi a wɔde bɛka sɛ Nana B a dabi menim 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 daakye asɛm but nnɛ yi deɛ meka aka biem menyɛ sure sɛ Nana B nokorɛdie wɔamehu ato no so so ho na Nana bi yɛ national chairman of the party, national organizer of the party. Ɔba abɛyɛ vetting, ɔno yɛ vetting committee chairman. Ɔbɔ de report aba. Nti obi de asɛm ato obi so. Let's say mpo woyɛ press, moyɛ press conference ansa na moakɔ manhyia. Why don't you talk about it? Anaasɛ kɔgyina hɔ no, ade nti na monka ho asɛm sɛ pɛ report nyɛ no sei ne sei. A bi mu fa ho sɛ ne yɛ first yɛkɔ akɔpa kyɛw manhyia, yɛkɔ akɔ yɛ sei te sɛ deɛ nipa no aka asɛm a ne a asɛm a ɔnkaeɛ asɛ deɛ waka no. Yɛduru hɔ yi, obi ahu deɛ ne nsɛm sisi so. Nananom deɛ, masa, wopɛ justice a ɔmanhyia o. Wopɛ nokorɛdie paa a nkɔsɛ deɛ amanneɛ, amammerɛ ne nyansa nko na wɔde ka asɛm. Nti asɛm no, ɛhɔ nko na wodi fo a wosɛ ada ase. Wate bi da? Yɛnhyɛ wo da ase kama na wɔn ho asiane no. Kyerɛ sɛ wɔdi fo koraa na wofiri hɔ no, ho asiane wo kama. Kama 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 kama. Yɛwie yei, bɛhwɛ anigyeɛ. Obi ase obi ne obi wɔ case. Obi ne obi ni case. Nananom kama kama. Hwɛ nokorɛdie a wɔn adi. Ɔho, nokorɛdie a wɔn adi. Wɔn afekyerɛ aka asɛm no sɛdeɛ esi teɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. I was shocked. I was shocked. Nokorɛdie, menim sɛ wɔn di nokorɛ, but menim sɛ wɔde nokorɛ 100% saa. Nti bi yɛ 95, 98. But 100% nokorɛ, ɔka deɛ esi teɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Deɛ obi fi sɛ ɛha na ɔntumi no ɔka, owia no wasa aka asɛm no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nti da biara no, mokɔ no, ne yɛsua. So hu sɛ yɛa o, ewiase, common sense na ɛde yɛn nam. Sɛ Nyankopɔn amma obi sɛdeɛ ɔde ama nananom no a, wobɛyɛ asatentehuro. Nti biribiara no, amammerɛ ne amanneɛ na musua nananom pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ wɔn didi wɔn ase. Nti mo nso yɛwɔ fie, asɛm ba a, yɛde saa aka pɛpɛpɛpɛpɛ. Nti deɛ mema ka ne sɛ, obi bia a wotue yi, ɛkyena bi, ɔbɛbɔ pɔ atia wo. Ɛwo sɛ, nkonya asɛm wɔ manhyia no, ɛmfa nkyɛn ne da. Andy, menim sɛ wagye chairman akyi akyɛ, wo ne no nanteɛ, I mean, decades. Ɛberɛ a yɛ chairman te sɛ yɛafrɛ no wɔ manhyia, right from ɔteyɛ ɔbɛpie mu, deɛ na na ɛkɔ so wɔ n'adwene mu? Deɛ chairman teeɛ deɛ na ɔtu kwan. Na deɛ ɛma chairman werɛ hoeɛ ne sɛ, yɛa na yɛtwerɛ chairman din ne yɛatwerɛ no wura din. Wate bi da? Wate ase? Yɛtwerɛ chairman din ne yɛatwerɛ no wura din. Wate bi da? Wobɔn dog. Ɛno koraa na kyerɛ sɛ na ɛkyɛ ɔnhu deɛ ɔnyɛ ne ho. Ne yɛatwerɛ chairman din ne yɛatwerɛ no wura din. Ne yɛatwerɛ chairman din ne yɛatwerɛ no wura din. Social media. Ne yɛatwerɛ chairman din. Na obi de akɔto TikTok. Na obi de akɔto Instagram. Na obi twerɛ ne yɛatwerɛ chairman din a ɛno nko ara na sɛ ɛno kyerɛ sɛ ɛno nko ara na ne adeɛ na ɛha no no ano no. Eti na mmerɛ sei ɛna na chairman ɛpɛ pɛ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 . Mmerɛ na chairman ɛpɛ pɛɛ ni pɛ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 . Eti no na deɛ ɔwɔ no biribiara no adeɛ ɛha no kɛseɛ kɛseɛ ɛne sɛ yɛde ne toto no wura ho. Wote aseɛ? Obi kɔ akɔtwerɛ yɛ wontumi versus Otumfoɔ. Ei, wate bi da? Obi a ne papa kura nsuo akyɛ Otumfoɔ, papa nsuo akyɛ Akontansehene koraa na wɔde tutu no ho. Nana Akontansehene. Abere ɔno ntumi ne nana ne nana Akontansehene. Ɛsomanya hene, wɔn nyinaa esu afrɛm, esu akyɛ Otumfoɔ. Ɛsom Asante. Na ɔno no, wɔn akoa, wɔn nana, ɛna ɛde ne ba abɛtoto. Na ɔno koraa kyama sɛ ebetumi de n'atoto nana Akontansehene ho. Ebetumi de n'ato nana Akontansehene ho. Na yɛn akɔ akɔtoto yɛwura Otumfoɔ ho. Ɛno ɛne adeɛ ne ha no. Bika kyerɛ sɛ ne ha no na ɔboa. Ɛ aha ne saa. Obi nya na nkadwara baako no kora ne nka na efiri hɔ. Nanso so yareɛ deɛ yɛmfa nsere. Obi nim deɛ daakye bi anaasɛ kyena bi ɔno nso bɛyare. So eti sɛneɛ wɔn bi so wɔn create confusion. Wɔn a wɔn hyɛ ase a wɔn sɛ nipa kogu manhyia sɛ wɔn nkɔyɛ press conference wɔn a hwan region executive so wɔn wɔ mu, national executive member a wɔwɔ mu ne nyinaa no yɛde din ba abɛto dwa. Yɛde bɛto dwa na sɛ ɔde bɛba abɛfe so anaasɛ ɔde aba abɛfe so. Ne yɛnhwɛ sɛ ah ɔde yɛnhwɛ yɛnyɛ ah yɛde bɛto dwa a ɔso ba a na de abɛfe so. Ne akyerɛw wɔn mmaa mi tumi wɔ tɛ kɔ yɛ meetings nyinaa no yɛnim ne nyinaa. Alright, Andy Owusu ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ yi. Ɔyɛ Wontumi aide, special aide to ɛyɛ the Ashanti Regional Chairman of the ruling New Patriotic Party. Andy, yɛntwe nkɔmmɔ no bebree ɛsiane sɛ seesei no sɛ nananom ne chairman gu so a ɔmo ɛyɛ nsiesie sɛnea ɛbɛyɛ a biribiara nso so ɛbɛtɔ din, nti ɛbɛgyae. Dabi sɛ nananom ɛne chairman wotie manhyia deɛ ɔkɔ a manhyia kasa na manhyia kasa yɛngu so. Nananom aka deɛ ɔmo bɛka, deɛ ɔmo aka no ɛnoa pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nananom sɛ yɛntwa Ah, so. me meka case baako no, ɛno ho asɛm na meka yi. Case baako bɛn a? Case baako Duabɔ ne bɛn a? deɛ no. Ah, sɛ wɔn aka sɛ ɔnkɔ dan, yɛ wɔn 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 gyina so akɔ akɔ. Ka no straight ɛ. Na Oh, wɔn hu okay. sɛ nananom wɔn de tumi, wɔn de tumi mmra ɛna ɛyɛ adwuma. Wɔn yes, tumi mmra ne tumi papa ɛna wɔn de yɛ. Wɔn aka. Eti kyɛma have no option. Wote aseɛ? Nananom akasa a wɔn akasa. So ate aseɛ? Mhm. Nana chairman no opi so san no. Na wo ngum sɛ me se dadeɛ kura yɛ bowl yɛkeka kyerɛ wo sɛ hɛɛ woanya asɛm wɔ woanya eh, yɛfrɛ no sɛ sikadwa anaasɛ woanya otumfoɔ asɛm a anhwɛ koraa no a BBC koraa no koraa nom abɛnom awu. Hwɛ! Ɔho ahopeprɛ a chairman de yɛyɛ ɔbɔɔ ne ho bi ɛna ɔbɔɔ sɛ deɛ wɔno ne se wabue n'ano atia ne wura. So wadwene ho da mpo? Ɔte deɛ chairman kan yi ɔse sɛ me madwene ho da mpo sɛ menya me wura kasatia mpo koraa no a sɛbesɛbe nsuo ne nyame. Deɛ mmom ɔno nso akyekyere sɛ ɛnkɔɛ no ɔno nso so nya no. Na deɛ na ɛha nananom ne sɛ ɔde ne mma no da ase no, sɛ ne mma no deɛ agya wɔn nka ho, onipa korɔ kaa saa no, ɛno ne deɛ na ɛha nananom, sɛ ɔhwɛ ya. Eti no, nananom nso asɛm a wɔkae ne sɛ, ɛfa ne fɛ no nyinaa no, Asante de hyeɛ, mu biara ni hɔnom a wɔn wu a Asante pɛ. Nti bɔkɔɔ wɔn ahyɛ chairman, wɔn ahyɛ chairman, ɔnkɔ no ɔnkɔdane. Ɛno ano no, nananom ayɛ no fine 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 fine. Abotɔyam nko ara. Manhyia kasa. Yɛ so manhyia. Deɛ manhyia bɛka no, manhyia kaa sɛ, hey, wontumi nante kɔ sei na yɛhu sɛ ɔno saa wanu ho ampa a, anaasɛ ampa asɛm a kan no nyɛ saa na aka yɛ nante kɔ si kɔ bɛnante akɔ. Deɛ na ɔmo ɔmo ka no, asɛm biara nni akyire. Manhyia kasa a, ɛte sɛ deɛ wonya fe wie abofon biara nni hɔ. Na wafe so gu, ɛnna wafe ma fe gu anim ade ade na abofon kyɛn feɛ. Mebisa wo, biribiara nni abɔfo nkyɛn mfeɛ, nti menhyia kasa a, menhyia kasa. Yɛnni ano, ɔkasa nso so a, ɔde nokorɛdie, ntotoeɛ pa ɛna ɛsi hɔ. No appeal. Wote ase? No appeal, because case no, correct, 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 correct. Obi akɔ yɛ, wakɔ akɔhu. Me mɛka deɛ menhyɛ kaeɛ, but meka deɛ wɔn a wɔhyehyɛɛ nneɛma ɛtiaeɛ. So ho, na nso so, nti mede aseda bɛma sikadwa. Wontumi wasom sikadwa yie. Nti sikadwa bɛkɔ so abɔ ne ho ban ama even mpo nyɛ Asante mpo na sɛ obi de asɛm kɔto no so wɔ baabi foforɔ kɔ sikadwa bɛkɔ akɔyi no afiri mu na nkanka ne manhyia. Obi a ɔwɔ akoma pa som sikadwa sɛ sikadwa ɛnyini ma. Ɔsom sikadwa, ɔsom ɔte kɔkɔɔ so, ɔsom Asanteman, nti nananom ne Tweagyampɔ Nyankopɔn, nana Nsamanfoɔ ne sikadwa, sika kɔkɔɔ abɔ ne ho ban, Otumfoɔ Nana Asantehene, wonim sɛ me ba yi, ɔno ne nipa a ɔtɔn me ma nipa nyinaa hu adeɛ a ɛwɔ me mu, Nyankopɔn de me baeɛ no. Wote aseɛ? Yes, Asante nkoa na ɛte sikadwa ɛso, Asante nkoa na ɛte akonnwa a Yehowa Nyankopɔn de firi yɛn dɛn? Ɛsoro baeɛ. Asante nkoa, baabiara ni hɔ, obiara ni hɔ no ma n'akonnwa de firi soro baeɛ. Te sɛ Asante. Asante nso so na Nyankopɔn ayɛ Asante te sɛ Israel, ɛyi, Abraham. Ɔse Abraham ee baabi a wode wo nan bɛsi biara no mɛhyira hɔ. Ɔse Otumfoɔ de nan si Wawra region bi a nan bɛsi biara na Otum Nyankopɔn na baabi a Asanteni bɛkɔ akɔhyɛ biara na Nyankopɔn de ɛhɔ nsase nyinaa ama Otumfoɔ. Yes! But aha bɛtena Mfantini town a ɔba abɛsom manhyia. Wote aseɛ? Wobɔ Alaba a ɔba abɛsom Mfantini town hene ɔsom manhyia. Alaba hene ɔsom manhyia. But Asante kɔtena Worawora a, obefiri hɔ abɛsom wɔ Asante. Ɛyɛ tumi a Yehowa Nyankopɔn de ama otumfoɔ, obiara ntumi nyɛ ho hwee. I am telling you, amanfoɔ nim tumi a ɛdi Asante akyi, nti ɛna amanfoɔ no ka no waa saa. Ɔkɔ akyɛke. Sɛbisɛbi yɛn nuanom Mfantefoɔ a wɔbɛtena Mfante no town no, wɔbɛsom manhyia, sɛ mfa nkɔsom wɔ region foforɔ. So ho, Anwraga, wɔbɛsom manhyia, wɔntumi mfa nkɔsom baabi foforɔ. Anwraga he, ontumi ntɔn anwraga asaase, ontumi nklemu anwraga asaase. Nanso Asante, Asante kɔtena Sampa, Sampa yɛ dea, Berekum, kɔtena Berekum a, Berekum yɛ dea, nyɛ ne obiara dea. Kɔtena Wrawra, Wrawra yɛ dea, nyɛ ne obiara dea. Baabi baabi bebrebee, Asante kɔtena pɛ, gye pɛ, yɛ dea. Siakwa, Asante, baabi baabi bebrebee, saa Nyankopɔn no, saa na ɔde bɔ Asante he. Baabi a ɔde no abesi biara, wahyira hɔ ama no. N'asefoɔ no nyinaa bɛsi biara ne dea. Nti ɔno no, ɔyɛ ɔhene kokuroko. Obiara nni hɔ nom a ɔbɛtumi ne no atoto no. Wontumi, ɔmfata wɔ baabiara da. Koraa da, koraa da. Ɔmfata wɔ baabiara da sɛ ɔbɛtumi de ne ho atoto Yehowa nya ayi, Otumfoɔ. Alright. Ɔmfata da, na ɔnyɛ bi nso so da. Ɔnso ho da yɛ sɛ ɔnwene koraa da na ɛna ɔde hoahoa no ho. Ɔno ɔne nam ayi a ɔkɔ regional chairman for meeting a, yes, the chair yɛ friends, the kingdom chairman. You know why? Ɔno nko ara ne yɛyi ne region kingdom, the kingdom ɛwɔ mu so ho. Ɔyɛ governor na ɔmo bɔ nsam, ɔno samrane ne wura ɛho samrane na ɔde nam oduru srem a yɛn nso nyɛ ayi koraa na ɔsɛ me wura Otumfoɔ sɛ tutu me kyia na aburu na daroma nti na mɛduru ha so, ate ase? Because ne Otumfoɔ adaroma ko ntumi nya tumi nnuru hɔ. Tumi okuta nyinaa na ɔde Asante tumi ne wura ɛna ɔde ne hoahoa ne ho, ɔde aseɛ. Na sɛbi Nyankopɔn nhyira yɛ wura sei na me Asanteni no ɛyɛ ti na obi wɔ aburokyire a oka ɔsɛ meyɛ Ghana ni, okɔbusa Asanteni deɛ, ɔsɛ ɔnkasa ɔyɛ Asanteni Ghana ni, ɔsɛ ɔyɛ Asanteni, yes. Mate. Ɔpa mate. Akɔ Ghana Andy fɔ mu aburokyire tie ka Ghana fɔ mu aburokyire nipa no bebrebe no so yɛ other tribes, "Oh, I'm a Ghanaian." Asanteni nkasa, "I'm a Ghanaian." Ɔsɛ, "I'm Asante from Ghana." Yes, nti yɛwura deɛ ɛbɛkɔ so de no ahoahoa yɛn ho ne saa nsɛm a ɔwɔ no. Mate, Andy, mɛda ase. Nso da ase. Alright, yɛne Andy Owusu A2 ɛyɛ Bernard Ntwibo Esiako ɛna atwetwe nkɔmmɔ no. Wakyerɛ deɛ siiɛ, especially between ɔno ɛne Justin Frimpong Kodua. In fact, na ɛni anya kakra at a point in time na ɛwɔ sɛ ɛyɛ ahemfo bi, ahemfofoɔ bi bɛm. Mekae sɛ Nana Nzemahene, Nana Nkansa Boadu ɛna ɛbɛɛ mu akyerɛ sɛ ɔtumi ɛma asomdwe ɛba. Ɛyɛ Andy ɛne twerɛtwerɛfoɔ panin ɛde ma ɛyɛ NPP amanyɔkuo, ɔtwe Andy firi hɔ. Asomdwe ɛtumi ɛba. Ne nyinaa mu no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmotumi kɔpie mu wɔ ɛyɛ nananom anim, ɛma afei nso so nsɛm a ɛwɔ hɔ no nso so ɔmo ɛtumi ɛkɔkae.